okronkroni wona tumi ne animonyam ne kasiya ya wodia wa wote da bia oni yiwaye ne kamfo wo ena nso ye bepie wanim yewura na mwasem so kasa kire yen na yemfiri wanim nkono na adom ahye ye ma eda wase ewo Yesu din yimu amen amen ye derwade ase ese yeguso esua ayeye ne ho ensam praises no enche ne de Nyankopɔn fam de no ba na wiye ya ne sa ese de yakwachi di pa ehun sa ayeye die Nyankopɔn fata yeye osa yeye obi bia mu na ehun sa Nyankopɔn ebetime Nyankopɔn aye ene Nyankopɔn so betime yeye aye ene efe Nyankopɔn ayeye no no ene nipa nso wuyi hu aye ana se obi enso yi waye ene efe nipa nso ayeye enti nipa ayeye ni Nyankopɔn ayeye nyina no onyame asemu na ehun sa ayeye no nso ejina enema ensie be so 6 elements bi so na sa ayeye ejina Nyankopɔn moboro hunu so ya sua ho asem pa yie yehu hwan na sese oyi Awurade aye who is to praise God hwan na oyese oyi Awurade aye the who ya hwe ena ya sa nso ahwe the when ebre ben na sese oyi Awurade aye ena afi nso no ya hwe why do we praise God ye ntini Nyankopɔn aye eno nso ya hwe ena ya hwe where to praise God e fan ni Nyankopɔn aye e fan ni Nyankopɔn aye ena nen nso the do so ne say what to praise God the ben na di ye Awurade aye ade what to praise God ade di ye Awurade aye then say Nyankopɔn ma ho kwan na fa last one how to praise God saying ena wo say ye Awurade aye kwan ben na wo say fa so ye Awurade aye eno nso hu hia papa na ini ka anti ase se ye Nyankopɔn aye no ya de bi a esombo papa Nyankopɔn kakrakai kokuru kakrakai na se wo no unya ne hunimodie na hu de otime ye ene se de wote na uyi na ye de a na se wo se yefiri akomu nyina ene ye Awurade aye ende ebetime de ade bia so Nyankopɔn ani bia aye Awurade aye evangelist adwene me se what to praise God no ade ye Awurade aye no bibi biara etene bibi biara eso Nyankopɔn ani bia no ebetime de Nyankopɔn aye we can praise God with anything that pleases him ade bia eso Nyankopɔn ani bia ne de ebetime de Awurade aye wundi yentime mfa de enso Nyankopɔn ani enye Awurade aye mfa nhye adwene mo saa so Nyankopɔn be se yi na ya ade na nenye ho ade a entene wananim ade a wompe ena de yi na ya de ase na ye hye na bufuo nimom de wopɛ de na negye ho de so na ne bia na de ebetime Nyankopɔn aye so we can praise God with anything that pleases him and you can praise God with anything that does not please him mfa nhye adwene pa na ye ka se ye Nyankopɔn ni monyam ti ade bia ye de Nyankopɔn aye bia no ese Nyankopɔn ni monyam bi bia ni pa wo pese wo de ye Nyankopɔn aye bia no ese Nyankopɔn ni monyam Nyankopɔn aye bia Nyankopɔn aye ade ye de Nyankopɔn aye bia na de etene Nyankopɔn anim ade aye de Nyankopɔn aye wa ma ho kwan se mfa nyina aye bia na de etene nanim na ese na ni monyam ndi ubetimi de ade bia a Nyankopɔn de ama wo ya asetena mu ya brabo mu bi Nyankopɔn de ama ye bia wa brabo mu bia o asetena mu bia no ye betin di mu bia ye Awurade ya ma na ye yie di ye ko Bible mu ye hwe ebi ba mfa to ho na ya nya de sunya firi ye hwe Psalm 71 22 to 23 Psalm 72 21 wose na men so me de benta be yi waye mi Nyankopɔn wose na men so me de benta be yi waye mi Nyankopɔn ene wo nokore medesem kutene beto wodwom o Israel hotini ne adwom se meto ayeyi adwom mema wo a mano ene mekra a waje no eho ebesane no o David asem so de pa o David se wodi benta ene ehwem o se wodi benta be yi Awurade ya so benta ya de dweta anu ne benta dweta onu ne benta eni se bibi ese dweta be pe sa de bi sa na David se odi be yi Awurade aye ntum se betim de ade be yi Awurade aye o we de timunum David ne ka sa asem yi so odi be yi Awurade aye
na David kwa asama kan yakora no a ne gise no se one se me to ayeye dwome ma wo a ma no ne me kra a waje no no ho ebe san no nti David wadi o se me to dwome ma ne me kra ho be san no mani baji bebre me kra ne ma no wa mama no ho ate bebre nu ano ho nte bebre nu ye kasa anye David se Nyankopɔn agina no nti Nyankopɔn oje wano no emre bi wano no ye kronkron wano no ete no se na no ene ne kra e woni mu no en ho be san no e de be pa ne nso ye mawurade ye ne gie ye bebre nu a se ye bo obra papa doing more than tight ye bo ahofro ye adoye a ene ye ne gie o David se me to aye ye dwuma wa ne se me to nwomfo ma wa na me bo e be hwa nwom pa ho asem ye pa ne he no nso eni se hunu se David obo ne benta a enye se bia ode gigina ni o ne mo ode Nyankopɔn aye go hu David not wona se obo ne benta de fe ne loot no obo a nanya se bia David wono ode gigina ni ne mo ode ye Awurade aye ina ade bia ode Nyankopɔn aye bia so obeye ne yie se ye bo organ se ye bo jotai ye bo instruments na se instruments Nyankopɔn di tumudi a ye bo ne yie ye mo ne bia mo ntantanta bia na no ya me bo e ba so enti yen hwe no nso yen hwe ye be hwe ne ma bia ne ma bia betimi de ye Awurade aye ade ban na wo se de ye Awurade aye a ebe me ya so Awurade ani ne ma bebre ne Nyankopɔn di tumu betimi de ye Awurade aye. We can praise God with our voice. Ye betimi de ye ne ye Awurade aye ye betimi de ene Nyankopɔn de amaye Nyankopɔn amaye ne na ene ma bebre ye be nka Bible no ni ahwe wo se Psalm 63 verse 3 63 wo se wadoye eyesene nkwa Nyankopɔn oye wadoye a ekora kyensa woti asi o Nyankopɔn oye wo se wadoye yesene nkwa mede ma no beyi waye David so ordinary beyi Awurade aye de ne de beyi nso de na de beyi Awurade aye so David so ordinary ya no timi ye ne ma bebre ti betimi de ya ne ayi Awurade aye betimi de ye ne ayi Nyankopɔn aye Nyankopɔn ama wone a ade na mfa nye Awurade aye enti eni etimi de ye Awurade etimi de ye ne aye ne ma pi a betimi ahye Nyankopɔn ni monyam etimi de ye ne to dwom ayi Awurade aye ya no ene ye ne etimi de to nyim Nyankopɔn aye ye betimi de atuni pafo ye betimi de preach amana ye yie ye betimi de preach ahye Nyankopɔn ni monyam ye betimi de teach ahye Nyankopɔn ni monyam ye betimi ahye ni ade ahye ni pan enkran ni monyam se ye de ano kodidi nkofo atem ye de ano ekodi nsem monye keka nsem a kire nkofo de akodi de atoro enhye Nyankopɔn ni monyam David so de no be ye Awurade aye nse wo de wano ye Awurade aye na nse wano no o ma wano ho ate wo de wano ka sempa wo de wano to dwom papa aye Awurade aye ye he no so bebre nti ka Bible no a nti Psalm 145 verse 21 no wo se ma no beka Awurade aye yie na ma honam nyina enhyira ne din kronkron da ya onse ya no de ka Nyankopɔn aye yie o se da kan ya no ti wo no ne de ka Nyankopɔn aye yie ne de no ntuma Awurade ne de Awurade ase ne de Awurade nti wo se ya no ho te to se me de ma no be yi waye so we can praise God with our voice and two we can praise God with song or singing ebetimi de enwon to aye Awurade aye no nso nyame boye ba so ebetimi de aye yie dwom aye Awurade aye ene ba ma aye bebre ene ye one topic nyame boye be ka ho asem Psalm 69 30 to 31 me de adwom to obeyi me de dwom to ebeyi Nyankopɔn din aye on wo se wo de adwom to obeyi Nyankopɔn din aye and ayade what to praise God ne ye ka no me de adwom to obeyi Awurade din aye na me de asedama kamfo no aye yie me kamfo Awurade ebeso Awurade ani yie asenantwinini a wo emen na ne totemu apaye so hu de Nyankopɔn pɛ na de yie Awurade aye a echen se wo de nyantwie kuna akɔba afɔde wo ka se Awurade me de wanse na Awurade se wo yi me afiri bɔne mu wo yi me afiri nsoye mu wo na wagye me na wo de wano fafa kwa ne yie Awurade aye a ne no kure wo akoma mu a echen se obi de nyantwie ana wo dwan ni kɔba afɔde ama Awurade a enso Awurade ani a onfa ekwan papa so enye saa ti ase wo se meto adwom aye Awurade aye ndi Nyankopɔn ama wone a ye de to dwom nti yamfa ye ne nto dwom nye Awurade aye ana Nyankopɔn ama wone a ye de to dwom na de to wo de wone to dwom a wo ye Awurade aye wo de to dwom a ndi nyame boy meka ho asem pa ye pa ndi yetimi de nwom to
eyi Awurade ayɛ yɛto Nyankopɔn ne kɛseyɛ ne tumi na yɛmeyɛ ne ntimɔborɔ ne din n'asɛm ɛho adwom a anaa n'adɔyɛ ho dwom fa Nyankopɔn ne anwumbo a ɛkasa fa Nyankopɔn adɔyɛ ho ɛkasa fa Awurade din ho ɛkasa fa Nyankopɔn asɛm ho na Nyame bo ɛbɛka ho asɛ ne mmɔborɔ hu ɛne ne tenene ɛne koredie hu a na sɛ yi Awurade ayɛ no nti yɛto ayɛyie adwom de yi Awurade ayɛ a na ɛhyɛ Nyankopɔn animuonyam nti yɛbɛtumi de ayɛyie adwom akamfo Awurade nti ɛnkamfo adwom ɛnaase adwom ayɛyie adwom ne nyinaa yi Awurade ayɛ nti ɛtumi ɛto ayɛyie adwom ɛwɔ yɛakoma mu yi Awurade ayɛ ne nyinaa Nyame boa ɛnɛ mbɛsɛ mɛka ho asɛm ɛnwom toɔ no a ɛyi Nyankopɔn ayɛ no ɛnam kwan mmiɛnsa so ɛkyerɛ mɛka ho asɛm ɛnɛ mbɛsɛ yɛade sua mɛka ho asɛm bebree paa okay Colossians na ɔka ho asɛm bebree Colossians chapter 3 16 to 8 ɛnɛ mebɛsɛ medwom menka ho asɛm bebree na ɛbɛgye yɛ mmerɛ kɔ ɛnwom a yɛtoɔ ɛyi Awurade ayɛ no yɛtumi to ne kwan ahodoɔ bɛyɛ sɛ mmiɛnsa so ɛnwom ɛna ɛne ɛho nneɛma bebree ahyɛ Nyankopɔn nimonyam nti ɛno nko yɛ topic na afei yɛafa ne yɛahwɛ nti yɛwɔ types of ɛnwom hɔ a yɛbɛtumi ato ama Awurade na later ne mɛka ho asɛm menka ho asɛm nti yɛbɛtumi de yɛ ne lips nso apraise Awurade Hebrew 13:15 yɛnhwɛ wɔ se enti moma yɛmfa ne so ɛmmɔ Nyankopɔn ayɛyie afɔdeɛ daa ɛne anofafa a ɛbɔ n'abɔdin yɛwɔ Nyankopɔn ayɛyie afɔdeɛ wɔ hɔ ayɛyie afɔdeɛ a akristofoɔ yɛbɔ ma Nyankopɔn a ɛno nso ɛkɔgyina ɛkwan bi so sɛ yɛanofafa koraa no a yɛde ɛbɔ Awurade din yɛanofafa yɛde yɛ Awurade ayɛ nti yɛbɛtumi de yɛanofafa yɛ Awurade ayɛ ama na yɛyie yɛanofafa yɛbɛtumi de yɛkamfo Awurade nti yɛnhwɛ no nso bebree Psalm 27:6 Psalm 27 ɔsɛ afei ɔbɛma me tiri so matamfo a wɔtwa me ho ahyia no so na mabɔ ne ntomadan mu ayɛyie afɔdeɛ na mato Awurade sanku dwom bɛka ho asɛm bebree paa sɛ yɛbɛtumi abɔ Onyankopɔn ne ntomadan mu ayɛyie afɔdeɛ nti yɛbɛtumi de afɔdeɛ ayɛ Awurade ayɛ mebɔ afɔdeɛ ahyɛ Nyankopɔn nimonyam mede mafɔdeɛ ɛyɛ Awurade ayɛ nti ɛtumi de yɛano fafa yi Awurade ayɛ ɛtumi bɔ Nyankopɔn abɔdin ɛtumi sɛ Nyankopɔn mmarane ɛtumi sɛ Onyankopɔn mmarane ɛka ne ho nsɛm a akɛseɛ ne tumi ho asɛm ne nyinaa no ɛtumi yɛ ma ne yɛ nti yɛbɛtumi de yɛano ɛyɛ Awurade ayɛ ano fafa ebi a nipa woni biribi a odi bɛyɛ Awurade ayɛ Nyankopɔn ayɛ bi ama wo yɛwɔ general vanse bi a ahotefoɔ nyinaa yɛ yie a de ma Awurade wɔ hɔ ɛne Nyankopɔn nso yi ɛyɛ bi ama nkorankora personal ana individual praises a yɛde ma Awurade ɛne yɛwɔ general praises a yɛde ma Awurade nti emu biara no yɛbɛtumi ɛyɛ Awurade ayɛ ama na yɛ yie ɛne bi Nyankopɔn ayɛ bi ama wo na apɛ sɛ wo Nyankopɔn ayɛ na baabi a ɛsiiɛ no wotena kaa mu Nyankopɔn wokɔ afuom Nyankopɔn de wakɔba wokɔ adwuma Nyankopɔn de wakɔba wofuru play Nyankopɔn mmɔ asi wokɔ adwuma wabɛdu asomdwie mu wokɔ awoɔ so yɛ nneɛma bebree hɔ a ɛsi wɔ atoa nsoɔ no a sɛ woyɛ Awurade ayɛ na woda no ase sɛ Awurade wagye wɔ no watie wo so frɛ ɛno deɛ ebi kora na wɔmfa biribi ɛnyɛ Awurade ayɛ na later bɛtumi akɔda Awurade ase yɛa ne ɛhɛ no nso deɛ ɛba saa yɛbɛtumi de yɛano ɛyɛ Awurade ayɛ nyɛ sɛ bia wowɔ bi na ebi afei pɛpɛ nti woyɛ ho sɛ deɛ wonni die wayɛ yie no ntimi nso Awurade ani nti nyɛ sɛ ɛnyɛ sika nkwa na de yɛ Awurade ayɛ nyɛ material things nkwa na de yɛ Awurade ayɛ nyɛmɛtumi deɛ mɛbebree no a nso yɛ Awurade ayɛ nti moma ade baako a yɛtu hofoɔ yɛgu so a yɛsua moma yɛntaa mfa ayɛyie mu deɛ ɛɛfoɔ paa nyɛ Awurade ayɛ yɛbɛbɛyɛhwɛ yɛntaa mfa ayɛyie mu deɛ ɛɛfoɔ deɛ the lowest paa no yɛbɛhwɛ mu ana deɛ ɛɛfoɔ ɛɛmmerɛ wɔ mu paa no ɛna de bɛyɛ Awurade ayɛ yɛntimi nso Nyankopɔn ani moma yɛnhwɛ ayɛyie mu deɛ ɛsua koraa paa ɛmfa nyɛ Awurade ayɛ ayɛyie mu deɛ ɛɛfoɔ paa na ɛnna afei deɛ yɛde bɛyɛ Awurade ayɛ moma yɛntaa mfa ayɛyie mu deɛ ne mmom nyɛ sɛ deɛ ayɛyie mu deɛ so paa na yɛde bɛyɛ Awurade ayɛ ne mmom deɛ ɛberɛ no bɛkyerɛ wɔ biara no ɛdɔɔso bebree adeɛ ɛberɛ no bɛkyerɛ fa deɛ wɔyɛ Awurade ayɛ fa saa akɔ a wei ɛne ɛna yɛwei Nyame boa yɛsua fa saa akɔ a wei so deɛ ɛne yɛ how ɛne Nyame boa yɛbɛsua ho asɛm nti mom yɛntaa mfa ayɛyie a vanse bi a ahoɔden a Nyankopɔn de ama yɛ ne mfa nyinayɛ
nti yɛmfa yɛ ahoɔden deɛ yɛne ankasa yɛ ahoɔden bɛtumi ɛde yɛ Nyankopɔn ayɛ bi yɛmfa nyina yɛ Nyankopɔn ayɛ yie ketewa kɛse o ebiara so n'ani ne mmom ɛbɛgyina deɛ Nyankopɔn ayɛ ma wɔ a saa deɛ wei na ade bɛyɛ Awurade ayɛ no Nyankopɔn ayɛ ma nti Nyankopɔn na ayɛ yie nie nti ne naaseɛ nie ne nkamfoɔ nie nti adeɛ biara Nyankopɔn ɛbɛyɛ ama yɛ biara mom yɛnhwɛ deɛ wayɛ ama yɛ no ho ɛnyi nayɛ de Nyankopɔn ayɛ ama yɛ ne yɛhwɛ ho ɛyɛ Awurade ayɛ yɛbɛtumi de yɛano fafa ɛyɛ Awurade ayɛ ne yɛbɛtumi de yɛne ɛyɛ Awurade ayɛ wode wo ne ɛyɛ Awurade ayɛ ne nyinaa tete mmere mu no ne yɛtumi Nyame boa ne yɛbɛhwɛ tumi de asa yɛ Awurade ayɛ ɛde ntumpan ɛne nneɛma bebree nti ɔta ne nyinaa ne ɛbɛba so nneɛma bi a ne yɛtumi de yɛ Awurade ayɛ nti yɛbɛtumi de saa nneɛma no nyinaa ne yɛtumi de asa kora yɛ Awurade ayɛ ne mɔnya asafo ne adeade nti yɛbɛtumi de yɛ life nso apraise Nyankopɔn yɛbɛtumi de yɛbra nso yɛ Nyankopɔn ayɛ yɛbra pa yɛ kronkron yɛ ahoteɛ yɛade tene yɛ ne koredie yɛbɛtumi saa nneɛma nyinaa nso yɛ Awurade ɛno nso yɛ full teachings yɛbra de yɛ Awurade ayɛ nti yɛhwɛ no nso bebree ne decent dressing ɛno yɛka brabɔ mu asɛm a decent dressing yɛbɛtumi de yɛ ahosiesie pa ɛyɛ Awurade ayɛ ɔbaa ɛhyɛ ataade a ne ho ngu hɔ sɛ ɛnɛ mmaa hyɛ ataadeɛ nyinaa mo edwa na ɔmo pɛ ɔbaa hyɛ ataade ne ho gu hɔ na woyɛ Kristoni ba decent dressing kama a ɛhyɛ Nyankopɔn ne monyam a wonto so ntidua wode hyɛ Nyankopɔn ne monyam nti ɛnyɛ sɛ bia nice dress na mɛka ho asɛm ba mɛka decent ata na mebɔ bɛka no nso ɛno nso Bible no kyerɛ ntaade bi sɛ Kristofoɔ sɛdeɛ yɛnsi dress mfa na mebɔ ɛbɛrɛ sɛ mɛka ho asɛm nti yɛbɛtumi de yɛn ho siesie pa ayi Nyankopɔn ayɛ nti yɛhwɛ no nso bebree na ntimi ɛmmoa yɛ bebree na afei yɛbɛtumi nso de yɛn mmerɛ ɛmu bia yɛ Awurade ayɛ ɛna obiara ayɛ biza ama no ho na nhu deɛ ɔyɛ biza ama Awurade ɛna Nyame ama nhu deɛ ɔyɛ biza koraa ama Awurade obiara yɛ biza ama no ho deɛ bɛboa obiara bra bɔnko ana obiara egu so nti ba sa no a ɔmo mɛtuma yɛ biza ama Awurade no na ɔmo yɛ biza ɛde ahye Nyankopɔn ne monyam nti Nyankopɔn ayɛ yie sɛ yɛbɛtumi de yɛn mmerɛ ahye Nyankopɔn ne monyam na ne nyinaa nso ɛda nkyɛn yɛbɛtumi de obuo ne ɔdɔ a ɛba awadeɛ mu nso a awarefoɔ si ehunu obuo ne ɔdɔ Kristofoɔ awadeɛ mu nso ɛhyɛ Nyankopɔn ne monyam de Kristofoɔ bɛtumi yɛ awadeɛ ahye Nyankopɔn ne monyam ne yɛabɔ bra de akyerɛ sɛ na Nyankopɔn yɛhyɛ awadeɛ sɛ na Nyankopɔn bɛsɛ nka Kristo nipa biara owiase biara wadeɛ nyɛ na nnɛ nso Kristofoɔ koraa no yɛkura Bible koraa no yɛmu bebree no koraa no yɛawadeɛ koraa nyɛ koraa ɛbɔn koraa yɛne de Bible koraa no ɛyɛ sɛ yɛhu paa nka yɛne de Bible kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ wei ne Bible awadeɛ ni nanso nnɛ bebree na ɛma Bible awadeɛ nya kɔnɔ ɛdi wɔ sɛ yɛde yɛn Kristofoɔ yɛbɔ mmɔden na obuo wɔ awadeɛ mu ɔdɔ wɔ awadeɛ mu yɛhu ɔdɔ wɔ awarefoɔ ne ahyɛ Nyankopɔn ne monyam ɛna afei adeɛ baako bi ɔne ka nte aseɛ ne sɛ we can praise God with our material things we received from him or we received from God yɛbɛtumi de yɛn nso yɛ material hunamu nneɛma bi a Nyankopɔn de ama yɛn no yɛbɛtumi de bi yɛ Awurade ayɛ yɛbɛtumi de yɛ ahodeɛ nti momfa no sɛ yɛde yɛn no fafa nkwa na yɛbɛyɛ Awurade ayɛ yɛbɛtumi de yɛ agyapadeɛ yɛ sika nneɛma Nyankopɔn de ama yɛn mu biara ayi Nyankopɔn ayɛ adeɛ bi Nyankopɔn de ama wɔ biara no wobɛtumi de yɛ Nyankopɔn ayɛ ama na yɛ yie nti obɛtumi koraa si asɔndan na asɔndan ne wɔn si ma Awurade obi bɛtumi de kaa ɛna tɔ ma Awurade kaa yi esi Awurade dia ɛwɔ Nyankopɔn ne monyam Nyankopɔn na de maa me yɛbɛyɛ nka abayɛ bɔ no ɛnɛ Kristofoɔ no akɔyɛ sɛ obi adwene ne ho obi ntumi ntene ho koraa nye biribi nhyɛ Nyankopɔn ne monyam ɛmene bia nye sɛ yɛnyinaa yɛka bom nka bom na dɔɔso ɛyɛ but eduru me bi nso a ɛnsɛ timi hyɛ Nyankopɔn ne monyam Nyankopɔn Nyame ayɛ de ama yɛn to obetumi yɛ biribi sononko koraa Nyame fie nanso nyansa Nyankopɔn de ama nipa nyansa ɛne ahoɔden Nyankopɔn de ama wɔ koraa no die obetumi da biribi ayɛ Nyankopɔn ne monyam de ahyɛ sɛ nyansa Nyankopɔn de ama me no ahoɔden Nyankopɔn de ama me de abɔ bra no kai ne firi mu aba no ti me yi Nyankopɔn ayɛ mfidie wei me yi Nyankopɔn ayɛ saa de me yi Nyankopɔn ayɛ nkonwa me yi Nyankopɔn ayɛ anema wei me yi Nyankopɔn anema bebree asetena mu abrabɔ mu mi mu sɛ yɛn sɛ yɛn nso yɛwɔ saa adwene no
yɛbɛtumi atu yɛn ho akyɛ yɛbɛtumi aboa tu ho akyɛ nyinaa ne nyinaa ɛyɛ som na ntinya sɛ bi a yɛde ano yi Nyankopɔn ayɛ nko a ɛbɛnka baa mu nti adeɛ bia yɛyɛ a ɛhyɛ Nyankopɔn ne mu nyam biara na yɛbɛtumi de yɛ Awurade ayɛ yɛn no nso bebree nti adeɛ biara nti when much is given to you much praise is expected from you nti Nyankopɔn wɔde bebree no ara na ama yɛn wɔyɛ bebree no ara na ama yɛn ɛbɛhwɛ Onyankopɔn bɛhwɛ ayɛ bebree no ara nso afiri hɔ wahyɛ wɔ ne mu onyam ɔbiabie kɔ ato ama nneɛma bebree ne Nyankopɔn ma ne si wɔ abrabɔ mu Nyankopɔn hwɛ ne mu onyam ayɛ bebree no ara nso afiri hɔ Nyankopɔn ayɛ nneɛma tɛn ama ɔhwɛ ayɛ tɛn afiri hɔ Nyankopɔn ayɛ nneɛma tu afiri hɔ Nyankopɔn hwɛ sɛ wode tu bɛma no nti Nyankopɔn yɛma yɛ bia general one no ankora de individual one nyinaa no ɛwɔ sɛ ɛhu sɛ de Nyankopɔn de ama yɛn no ɛno ne yɛn nso yɛde bɛtumi ahyɛ Nyankopɔn nti yɛde yɛgyidie so yɛne yɛgyidie nti yɛbɛtumi de yɛne a yɛnka ne sɛ yɛne yɛgyidi sɛ deɛ ɛwɔ biara Nyankopɔn na de maa yɛn no na ɛfiri Nyankopɔn nsɛm na baeɛ no yɛbɛtumi de abɛyi Nyankopɔn ayɛ ama no ayɛ yie meka bi wɔ sɛ yɛne a deɛ yɛwɔ biara no yɛhu sɛ Nyankopɔn na de Nyankopɔn nsɛm na ɛfiri baeɛ yɛnya firi Nyankopɔn nsɛm ɛni sɛ yɛsa de akɔhyɛ Nyankopɔn nsɛm mu a ɛnyɛ den sɛ Awurade deɛ abrabɔ no deɛ ɔma na wie mi nie deɛ ɔma ɔbrade ni akɔsie nie deɛ afiri ma abrabɔ mu aba nie nti me nso wo nsɛm ɛna menyaa saa adeɛ wei ɛde firi ne saa adeɛ wei me nso mede bi bɛhyɛ wɔ Awurade anim onyam mede bi bɛyi wayɛ yɛbɛnka abayɛ bɔne ahwɛ David woka abayɛ bɔ no a woka Chronicles chapter 29 9-16 a mede ne kamenya nka 29 hɔ ne mede paa verse bi a chapter bi a wodim sɛ nsɛm wo mpa yie paa ɛberɛ na ma mɛkwae but later no mɛfa the whole chapter nyina na mɛka ho asɛm David wɔyɛ nneɛma mmienu wɔde nano yiyi Nyankopɔn ayɛ first Chronicles chapter 29 ɛbɛnkae 9-16 wokenka hɔ a David wɔyi Nyankopɔn nano yiyi Awurade ayɛ praise Awurade kama sɛdeɛ ɛka sɛ mɛtumi de mano ayɛ Awurade ayɛ yɛbɛtumi de ano aka nsɛmpa yɛbɛtumi de yɛano atodom yɛbɛtumi de yɛano ayi Nyankopɔn ayɛ kwan bebree no a sɛ yɛbɛtumi de yɛne ayɛ Awurade ayɛ yɛbɛtumi de adeɛ biara na ɔka abayɛ bɔ no a wɔn wieɛ no nso wɔn nso de adeɛ ayi Nyankopɔn ayɛ ɛnyɛ wɔn no hunu nko a ɛnyɛ wɔn no fafa no nko a na wɔn de yɛ Awurade ɛnyɛ nka kakra wɔse na nka kakra ɔse ɔka abayɛ bɔ no a ɔse na ɔman no ani gye tam ɔmo yi na ɔmo bɛsi Nyankopɔn asɔndaeɛ no ne de aboaboa no bebree sika dwetɛ aboɔ nnua bibia ɔman no nneɛma wɔsiesie sɛ wɔde bɛ Nyankopɔn adwuma no anya sɛ mekatua no ɛne de paa yie paa sɛ Nyankopɔn ama ne kwan sɛ wɔnsa nimonyam na ɔnyɛ biribi paa ɛmfa ma Awurade na ɛnna yɛkenka ho asɛm yɛ wɔse na ɔman no ne gyee wɔse na ɔman no ani gyee deɛ oyii wɔ yam de maayɛ no sɛ woyi yam de biribi ma Awurade a wɔne tumi gye nimonyam deɛ nyɛ pɛpɛɛ ɛne amemenemfe ɛfiri sɛ akoma mu nyinaa na ɔde yi ma ɔde yi wɔ yam de ma Awurade so nti na wɔka Bible no na ɔhene David nso ɛne gye kɛse woyɛ bi ma Awurade a wotua ɔde more than tight woboa Nyame adwuma woboa afoforɔ a na wankasa wotena sɛ hu sɛ wofiri wakoma mu nyinaa na woyɛɛ saa ɛma ɔne gyeɛ yɛnka ɛtu ɛtɛn wɔn yɛtoa so na David hyira Awurade ɔsɛ David hyira Awurade bɛdwa ne nyinaa na David kaa sɛ ɛnhyira ne wo Awurade yɛn agya Israel Nyankopɔn ɛfiri daa kɔsi daa ɛsɛ ɔkamfo Awurade o ɔyɛ Awurade ayɛ yɛhwɛ deɛ David ka 11 hɔ ɔsɛ umu na wo Awurade ɛna kɛseyɛ ɛne maniyɛ ɛne animonyam ɛne nimdeɛ ɛne aseda ɛwɔ wowɔ na deɛ ɛwɔ soro ɛne deɛ ɛne asase so nyinaa ɛwɔ wɔn nso wɔtontom Awurade wɔyɛ Awurade wɔn nano na ɛyɛ Awurade ayɛ no wɔamana nso na wo Awurade ɛna ahennie wɔ wowɔ na wo na wama wo ho so adi adeɛ nyinaa so wo na wodi biribiara so wɔyɛ Awurade ayɛ ɔtontom Awurade ɔkamfo Awurade o 12 hɔ na ahonya ne animonyam afiri w'anim tie wɔsɛ wo Nyankopɔn no wo na ahonya ɛne animonyam afiri w'anim na wo na wodi adeɛ nyinaa so na wo nsɛm ɛna ahoɔden ɛne maniyɛ wɔ na nipa nyinaa kɛseyɛ ɛne denyɛ ɛwɔ Awurade nsɛm nipa biara kɛseyɛ great obi nipa bi obetuma nipa kɛseyɛ biara no obi obɛyɛ strong man biara na great man biara wo nsɛm ɛna wɔ
ɔdasani bia nipa bia kasiye o Nyankopɔn nsɛm hwɛ so ɔdo ntoma awurade wɔ kanfo awurade wɔ yi awurade ɔnana ɔsɛmede wano bɛyɛ awurade ayɛ hwɛ Nyankopɔn kasiye a Nyankopɔn nsamrane na afei 13 na afei yɛ Nyankopɔn yɛdeɛ yɛda wase ni yeyi wɔ nyim onyam din ayɛ yɛdeɛ yeyi wɔ nyim onyam din ayɛ na hwan ne me who I am so nipa ɔtena sɛ wo sɛ wo okura me yɛ hwan ya me ma enkanya awurade enka me yɛ hwan ya me hwɛ machi a me yɛ hwan ya sɛ me David na me ba ne nipa kotokoto me ne nipa da me fam na nka me ne hwan otoa so a na hwan ne me man hwan me man kora so yɛ de bɛnya ne yɛnya hoɔden sɛ yɛbɛyi yɛm ama adeɛ sɛ yie afɔde yɛ abɔ de nyinaa yie yɛm paa yie na nka yɛ kora ne hwan sɛ nka yɛbɛbɔ afɔde paa ne yɛbɛnya millions yɛbɛnya thousands David wɔka ba na wɔn nkyɛn ɛna ne nyinaa firi wɔn asɛm wɔka na wɔ sɛ wɔn nkyɛn na ne nyinaa firi na wɔn nsɛm ne yɛnya no ne yɛde ama wui na wɔn nsɛm ne yɛnya no ne yɛde ama wɔn nkyɛn wɔn de ma Awurade sɛ Nyankopɔn ne monyam sɛ wogye di sɛ wɔde wonya biara ne Nyankopɔn na de ma wo a wobɛtumi de bia yɛ Awurade ayɛ wɔn nsɛm ne yɛnya no wɔn na de yɛnya no bia efiri hɔ na baayɛ na ɛna wɔn nso ne ɛde ma wui on David on yɛ okara Bible na wɔsɛ na ahoho ɛne amanfrafoɔ ne yɛwɔ anim yɛ amanfrafoɔ yɛn gyanom nyinaa yɛn na te sɛ sunsun asase so na nidaso bia ni hɔ ɛni hɔ yɛde sɛ sunsun ɛnkyɛ na twam nipa hu yɛ fɛfɛɛfɛ no so obi sɛ unim yɛ hu hwem bi na kɔ ebedu na me ni wiase bio saa na yɛte wɔ anim enti yɛmra yɛte ase yɛn so anim onyam deɛ wɔde ama yɛ no yɛde bi ɛma wo na okara Bible no a ɔsɛ na otoa so yie paa no ɔsɛ na wɔn nkyɛn na nyinaa firi na wɔn nsɛm ne yɛnya no so saa na David wɔka wɔn asɛm o enti asɛ David sɛ wona okae evangelist bi a 16 hɔ no a ɔsɛ Awurade yɛn Nyankopɔn adekuo yi a yɛsiesie sɛ yɛde ɛbɛsi efie ama wo din kronkron yi nyinaa wɔn nsɛm na efire na wɔn nsɛm ɛna efire na wona ni nyinaa ɛwɔ wɔ ɛsɛ deɛ yɛde aba wonsa ne fro na de ama yɛ ne yɛde bi aba ne sɛ yɛde aba yɛni ne yɛkyerɛ bio wona ade ma yɛ ɛna yɛn nso yɛde bi ama wɔ de ma yɛn fa nsi da nko amfa ntenam yɛn fa ntɔka nko amfa ntenam yɛn fa ntɔntare nko anhyɛ yɛn fa ne biribi ɛna ɛbɛboa yɛn nko awabrabom ne mu yɛn sɛ da bi wɔn nso sɛ yɛde biribi bɛhyɛ wɔ ne monyam enti akristofoɔ de ɛbɛn yɛn nso yɛde yɛ Awurade ayɛ and David wɔn nso ɔkamfo Nyankopɔn wie nyinaa no na afei ɛyɛ wɔn mo no fafa nko a na ɛde yɛ Awurade ayɛ ne mu wɔn nso ɛde material things bi kyerɛ Nyankopɔn sɛ Awurade na ade wɔm nyinaa ma yɛ enti yɛn nso yɛbɛsi fie ahyɛ wɔ ne monyam enti yɛbɛtumi de deɛ Nyankopɔn de ama yɛ abrabom asetena mu biribi biaa ayi Nyankopɔn ayɛ ama na yɛ yie ɛmfa nhyɛ adwene mu saa nti yɛwɔ sacrifice of thanksgiving wɔ hɔ na ase afɔdeɛ anaasɛ ɛna yɛwɔ sacrifice of praise ayɛ yi afɔdeɛ a de ma Onyankopɔn nti asɛ nyɛ sɛ bia wɔn de wɔn ano ɛna yi Nyankopɔn yɛka aban abɔ no a Nyankopɔn sɛ dum yɛbɛtumi de yɛano ayɛ dwanini aba afɔdeɛ ɛyɛ Awurade ayɛ nanso dum yɛbi nso a na yɛano no ɛtumi de yɛ dwanini na yɛde yɛ Awurade ayɛ na yɛde bɔ afɔdeɛ Nyankopɔn na mumu sɛ yɛn sɛ obi ɔwɔ dwanini ɔwɔ ne buo mu na ɔso Nyankopɔn ne Nyankopɔn ayɛ bi ama no ni no wamfa ne dwan na amo wɔde nano fafa na wɔde nano yɛ odwan dwanini akɔda Nyankopɔn ase akɔba afɔdeɛ ama Awurade ɛne obi ɔno wɔ odwan wɔ na ɔwɔ ne dwan buo mu na ɔde odwan no kɔba afɔdeɛ ama Awurade no wɔn mu hɔ paa na ɛbere ne mu ɔkyerɛ ɔdɔ kyerɛ Nyankopɔn sɛ wɔn nyinaa wɔ kuro baako so wɔn nyinaa te bɔne baako so a baako de nano ayɛ odwanini wɔde nano fafa yɛnkenka kakra ɛwɔ Hosea chapter 14 verse 2 wɔsɛ momfa nsɛm nkora nsa na ɛmmerɛ Awurade nkyɛn monka nkyɛn ne sɛ fa mumuyɔ nyinaa kyɛ na gye papa na yɛmfa yɛano ɛnyɛ anantwinini mmɛbɔ afɔdeɛ yɛde yɛano ɛbɛyɛ anantwinini afei deɛ yɛde yɛano ɛdeɛ duma bi yɛde yɛano tumi yɛ ɛvansɛ bi anantwinini kora bɔ afɔdeɛ ma Awurade wano no yɛano o ɛna duma bi nso a ne yɛde anantwinini no akɔbɔ afɔdeɛ ma Awurade ɛdeɛ yɛahɛ ne ɛbɛduru mmerɛ bi no na obi adna no nko a na ɛnya ntwini akɔba afɔdeɛ ama Awurade obi adna no ɛmra ɛwɔ enyan nso ɛwɔ yɛnwa mmuo mu ɛndi afei ne edwampa deɛ menkasa mfa dwampa afɔdeɛ o na mede kyerɛ mo adeɛ na afei edwampa deɛ yɛmfa bi mmerɛ Awurade yɛde afei deɛ yɛde ano yɛ sika obi adna no yɛ sika
minima obi adna no ye ka obi adna no ye dan edan ko yi Nyankopɔn aye se de Nyankopɔn se yemfa ya no nyedwendini emeyi na yemfa mobile for de ma no na fa be wi ase no ye de ya no na ye sika na mo sika pa de yemfa mi ko Nyankopɔn fie afa de ya no hunu ye de ya no fafa na eyi Awurade aye ehu pa yie pa se nti Nyankopɔn anim no ye hwe yie papa ye de ya no owo se ye de o hwan fa eduma bi a ofiri prable na asie obetumi de wono ye Awurade aye ofiri ka mu na asie obetumi ye Awurade aye wo de wono betumi ye Awurade aye aye die obetumi akadamu ni nyina kwana wo ba na unse kwana ba na ye Awurade aye udidi bi ye Awurade aye okoda ye Awurade aye okobontin ba ye Awurade aye wakoma mu a ade nche na aye hodo a de ma Nyankopɔn na ni ano ni nyina ye dwanini eso Nyankopɔn ni ye betumi de ye ne fafa ya no fafa ye Awurade aye emfa ye dwanini ana ye betumi de dwanini nkasa emfa ton akoye Awurade aye ye betumi de ya no ye sika ya no fa ye sika fa ye Awurade aye nanso ahwani ye beduru mebe no na de efo de emre eno nkwa na fa ye fa de Awurade aye o se ye balance no eno anom de me kanyina na se ye betumi de nimdie ani nyansa ani adwene Nyankopɔn de amaye no suahunu bi Nyankopɔn de amaye no etumi de Awurade aye enti mo ye Awurade aye mo me mfa ni mo nyam Awurade emna me de asem ba na wiye mo me mfa ya no fafa nko anye Awurade aye ye betumi de ye ni Awurade aye de pato ye betumi de ye ntaade ye betumi de ye japade ye betumi de ye sika ye betumi de ahode bebre Nyankopɔn se ade bia Nyankopɔn de amaye bia no ye betumi mu bia be ye Awurade aye mana ye yie tun emfa de enso Nyankopɔn ni enyi na ye ni mo ye mfa ya no nko anye nantwinini enko Nyankopɔn afode aye yie ni mo nantwie o ye buom aduma bi mo memfa ya no enye nantwinini ni mo memfa aduma bi so yemfa odwa na obuom no nko ye Awurade aye anya sa ye ya no be ye sika nko anye Awurade aye ne sika de yemfa bi nko Nyankopɔn fie abani hu ye mobɔ na won tene ye e wo Yesu din yi mu amen.